enso bi e ben obi a kone nchen ka chense katachie odoma nkombo wi ase na wote ho anamo se na menam ne mo ma wi ata so se me wo fa no wo mo die no mo hunu ye nti wo mo ye sa se me ko akobeni yi obi a ho adwembo ne fi ye ma munyina akwa aba emmatena se ade mo ba afidie so yenko na netia wa mu no yenko di nkomo enkomo a emu da ho enkomo a ebetimi di nsunsun aso papa bi ede aba wabrabom na wohwe me nsa nifa so a black power na me ne bebo nkomo yi enne wa yesa su kirema shrei en wo shrei a wote me nsa nifa so se kanea nana mpom te sei bo ade na namada woroma mtiapo emu akwa aba nso benyansa poso njoso benyansa poso ene de obo fitem e kire sei ni ya medase afide be kona wiye nya afi bia ne de wo hawo ne amane be wura afi afi wiye me pese obi a eye kase bi friend winter so okay ene na gina ho nana bonrita so din eno nkomo ne yebedi broni si perseverance o kire mu a persistent of doing something and found any the difficulties you are passing through to achieve your goal. No matter how it is, you will perceive to achieve your goal. And the perseverance, no, and you can't say any tasso, ever ye can say, Nene, and you tasso what you ma, and anana, say all baby. Yen will be a dear to know for a dear son who abrabum ne ma kwankan. Nana, perseverance and you tasso. I didn't in any tasso, and now pass a few query. Oka ho ase mini ya medase onso hwe ya so fofo ya afi ya ibe wura mu die 31st night ahihye nkom bebre afi ne beso na ogina de ogina mu obi nhye nkom ma wan kasa hye nkom ma wo me kato ma bla so se minya 30 years na masi me fi atomika ebem within 18 to 20 years abra wo de nwita so ye adwuma nwita so ye emfa won ne abenidi afam ushia wo haw bi mu abra wo ye wadwon se sa aniswade hu bebem mihia ahaw bebre de mihia ya ne dangerous pa eye me ankasa me maame efia ne papa de ma na wo muzizongo me na be ma na ware edu na oje triprot ina o si dan edu na prot no twitwa na one prot anem this one 20 kura na woni wo mba yampom yensa nti me maame me na be ba no woni me na be ma no na omawu wo nti omo mienu ene na abanoma ba akoso wo ho nti omba ye miensa nye ye amponsa hega ene tiwa ne me maame no wona ye la bo na ye chiche prot no na wo se me maame no enya 2 prot eka dan na yesi no ena me start say me ye sa dan no e wo me maame prot no so asema me kan mozungu obi a wo hwe me ofin so rap obi a enni masema me kan na me chase se mesi dan timo of back ne friend ko jeketua na e boa me se yesi dan na me pompo firi ni o ma fam se tie ni 6 months pompo yin bai na malam bi wo mozungu e na me ko ya asema malam no be kan se me ho beto me a disi me bu fie na ni isi na to I feel I'm malam because me decide o my dream say me na reata so say me ni nkugo da me nkobu da ni mu ti me ka kire malam ne say da bi me ma ye 7 me na me panyin edan a ya boso ni edu lentre kura a ye be boso me muntu na emuntu mu kira ntu de me nko na me nko me nuanum 6 no o me tena dan ma mu anu na me so o ma maduro ma anye me say e bia na minim aduro de be ma me because waka asem si akire me nje waduro ti me kono makwako ina me ba fi ti me ba fi na me won pabo so wo kajetia me kwakwakoto me de ade akata meti because man kwa bibu ada ina man bi ka kire me say me man 20 pesos satan no friend 2000 ti me kwa me wona kwanti 5000 na 50 pesos o se da bi o pe 20 pesos na me kofa ma no ka kire me say me dan na me dem ma me ntu me mientu na obi
ana agye me ho pa saa 20 pesos no wagye kotua na se man me da na man tumi punu nim na me bie punu no to a nipa ne ba so oba be kumi a o mu be fire nani ade kye me hu ampani ampa me nua ba ko wo mojongo ne wawu ne fire na Janet yara na adwo ade kye ne ne fire asema okay life pa life ne ne fire eti mamu de na ngunu malam no hu mi ase mabusuafo se me magye o mani munyam enti na o mene pompon bo me ba bia me fire no ye ndifiti me na me ma wiata so se na bobla ade abusuani ntimi nya no na ye ampani ampa ma break sa record abra wo de nweta so ma break ise me private car bro 12 emu abamu da se de esi ye na wunua no ade kye ye na ese de ye kuma wudisini na ampa nani na fra no ne wote ye sa ba mu life no emu abamu ene obi se abusuafie wo diska kora koye ni ya obewu nti wono ane ma metimu bi nso ntumi nye ni ye onkoye owu ani nyenu bi di nachi afa nyita so onkoye nyankopon ma na 7 messengers on mira no nka emfa nsuo mompa ye se ono onni nkugo wona brabo mu da oso kokko nani me makom yi omombu mabam mani ebi si da ena me obi oba me nche bia ni ho a me ka kire ne se ena me ubewu kura me ka tise obenyankwa ubewu kura me ka tise obenyankwa date oso di wu na din a kakra be ba mo se me kan na bam binia akukoduro ne nwenta so number 1 wa brabo ade ne hye otiri mu se abusua ofiri mu de yedi a wo mewuo abusua ofiri mu de wonyense ya na asai abusua ofiri mu de wa anom nsa within 30 years and 40 years ubewu da bi retaso na koko wani ese bibia mu no anweta so nka ho a untimi ye me ye na ma ye nua na ma anyanye emwo sika no se opebe 15 billion se na wasi dan dabi me sha asi me fie ha sika na obefo so na 20 million tata me fa anwea kia no no anwea ka no me fa no 6 million ena me to cement 4 million ena mumba betwa ena nsuo ena me ka me sika no me wie no na 18 million no na akokam 3 million ene de niema asayi o utimi de 20 million fa anwea fa cement ta pa form betwa ene 20 million anwea no kora nso na woni me se me share me yusu sa sika ni nyina no me wie no sa 3 million na ka na me sa de tua pa for de ka every day na me yagma 30 million ko me se me wie fie every day me tanasia 3,000 every day 3,000 atu aso sa abu sa bi na se wanye wo mu a da bia ye ntu nhyɛ da wo de nweta so esi wani so aye wadwe se ne yetie bia wo be hyase na abekwa akɔwie enti wo se wo be fie bia dem ya me yade foforo sanam life ti enti bebere na omunimi wa akom mu no omutimi ka se na se akom ye nyina ne ye kom ade na okuta ka asesei ene na bi kura se me ye galamsei na galamsei na nkasa na bisa omo se omo ye galamsei ko he ka amanfo de obi ahye adwuma bi ase ama adwuma no adi ne hwamo eni ma nko ba bia woduro no nke bia nko ye adurubunu mu a na ba mu obu oni nweta so omo na ba mu ade na aka kire menua do hwe me bia no omo na ba mu ne mum de mesere ne se ba onwere boni emma obi abra wo reta so no yi obi nso ho adwenboni firiti kuko wanim de opese on saka no ne mum emfa kwamboni so nananom ne nyankopɔ be hira wo enso bi e ben obi a kɔne nkyɛn ka kyɛnse katachie ɔdomankom bo wiase na wote hɔ anamo se na menam ne mum ma wiata so se meko akɔbani yi obi a ho adwenboni firi wotirim me no kasa na ha me amaka awem yamko meko de me hia ne se on se bebre di hye omutirim se wudi nananom achia no ayi basa wudi abosom achia wo maka kyerɛ abosom ne se saa ne ma no me life betwam na me wiase nyina ehunu se wudi bosom achia na wo yɛ ɔhene mbedi wachi ne basa de ne mbedi wachi de na me mpese ke meka asem we unim se yenu na makonfo bebre agotutu bosom ama ne omabra bo ase se ukokonfo bi ho se ukakwaje honhom ofie ho de akoya adwuma mesrew enyina so nyina dada di fie ho na awotwe mi rupa kura twa bosom wo fie ho na ubehunu efie ho omo abusua na omo koba no omo asetrem de ete ansa na waje sunsumu efie bi wo ho a ukọ efie na bo bosom wo ho ba wa bo fie ho
Kafla. Wa bo fie ho. Enso akwaji sa sumsu na, wo ba wo fie bebo. Busum bo pepra oni sika. Wo kwa ba wo be popula. Busum bi wo so a, enipa sam ne ho. Enso sika ni ho. Busum bi wo so a, sika wɔ ne nsam. Wo hwɛ niema a wa ya sika wɔ ne nsam. Enti ni nyina hwɛ ade na abaje. Ene de waka na chiri yayi. Aha, omampanyin kofo ka ase mo hwehwe wasetenem ne to aba. Ukọ na akwaje bosom afiri konfo no ho no hwe konfo na appearance a wode te ho. Nse me tonto me afira ho. Me ba ye minsu me mfira ntoma bi. So ti ase. Aya na nkrofo bebere mi na di adanse a kire nkrofo bi. O aha, tatahwe. Ta nkrofo nyom ye agent. Obi beto ka che say, "Oh, mkona shi my way. Oh, wadu obi kwa bro chire ba ni." Wey, wo man iska me nsuro kura. Wo ye agent, omo ji sika na kwache. Wo di adanse kama. A chire obi. Yesunsu me obi afiri programming. Na na brofo no. Masa. Ene de top notch. So ti ase. Sense su biom sisunsu me obi afiri programming. Programming ne say ya programming ade na to ho. Wo so de me bekwa brochiri. Me se beboa wo. Wo ba ye na me se meboa wo. Wo hwe me ho a. Emwai akopa itu ade bema mi. Me hwe ne ho oni sa mo ade na onya ma me. Eti so bi so do bekwa brochiri a, hye ase age ne passport. Na hwem. Na hwe country dodo a wono atu kwan akwaso. Okay, kwatre kwaso be fra ontoma. Na hwe sa niema no nyina ansa na do sika ma se we die me wogidie se wakoda obetimi de mako. Na onipa no kwa brochiri da, obi na di adanse a kire no. Wunyi kwa nipa ni nhia ai kura wo, wase ndi sika ma no. Uwie ya, uti nipa na twadi, wo ba bo sonso abe. Da. Ukwa komfort ba di osika so meboa wo. Enso nya de se obi. Ese we num nyina no. Se wa ma nweta so ani wanimu a. Untimi nye bibia. Nana Matias ye na ese de wo ka ni nyina na koye enweta so asem. Na ye nhwe we. Wo be ko fie bi mu no. Na nipa wo mu pa. Sika ni. Eno no kyerɛ mase kakra. Me dase obisa question we. Question we ade a edi ni panya. Bebrenya solution. Ba nyansapo e be san ne badwen ba. Efia nipa wo bebre na sika ni mu. Nananom na dane no. Tete no na nipa do nipa esen sika. Na obi a wo gold. Gold ni yakwa se nwa. Obi a wo bi, obi ani mmiri obi ade. Enti edurumle bi a asase we ni be ya asase pere. On say Africa. Titiri asantefo. Asase we na nye dia if Egypt. Ani tuko asa because of enkemusom ani abosomsom nti. Na ama asantefo ebre. Sha ase free Egypt boy ya. To be hu se asase bidie bi da ha sika kokko e wo so pa. Na ma asantefo fight ya. On be asase we. Eti sa sika kokko no e wo asase we so enye nne ena ebeba. Na ensuo to a na ayi hu na apie utu toilet ya utimi kopie so usi udan a utimi kopie so enti na obi a wosikani bi die druta ma ye prasa ase no cause ye de mema na prasa ase ena nipa sha ase se obi wa wontimi ngo ba ai wo be ma na mema so na do mkokun ntimi na na kwadwo ko se wa che wo no do mkokun wa nwu na asase no twa bia ma ha utimi hia obonte se ko so na nro wo no ho o hia otimi bo obeti se obi di na hia ma na do akokose ku etine ase abusuo we de mema nim de ade na yem fasika ne nkosi samema me prasa ase cause ye wo sika de asase na ye ni asase ye bere ne atena na obi a kire obi ba bi na yakọ bi atigare so bi abrekune bi akwaku firi so apepe na yakọ na yakọ akosi sanipa ye di godu bi kokoma konfo no ya jinipa ha je duru ba bi na fie bu a mema so nko a na manim ya pragna asase na wie emma men no we gotete na obi nware obi emma so me na se o se ye kokko dan na ma ye wo fam wo ma na yeso yetime nya bi awale so we ga seventy na se enenu obi o wo sa abusu ete sa mu a oh ye obetima dan ebe de no aye obetima dan no obepe gwan fita spiritual mind a oginidi enye me nkwa me no so ba because ye dipa nyina ma me ntimi hwe ti na o se me kire spiritual mind a oginidi na fa gwan fita no ahoko fita pesike efiri wakoma mu pressure apu bienu fa koma no na ka kire ne se wabusu nya wo dem na mmom no abusu no be so ba yi hu afirim wo ye de abusu na afirim na mmom sise nipa wo fie sike ni ho to pese wo di nipa ebe fie ana wo di sika
ebefio na watwa mansuo no wo ho obi kura betima di wache ko kurom akoya ma hu nsuo enima bedane kura na se akoye se baabi a eno nso ye friend say enipa wo ho na sika nso ni ho sa bepepe ne nso akoye sika wo ho na nipa ni ho nipa wo na sika ni ho na pese odane no weta so betima dane betima be mu age se ode nwita so ani so de weta so wetima dane niema cause one nwi anta so a obi kura bebo won so untimi nya okodo na ade akọ baabi am obi aboa wo onse Africa bapanyin fo muntanye chiremu yi Africa bapanyin fo muntanye edi enti na ba nsa onse ye wo panyin adue ye ba wo panyin no unya adwuma papa bi ya obe fight so papa ja onua mu nti unu sika na behwe onua no mu amomanya baabi agina wo bi anhwe wo o ma me papa ebi kura ya yo ti okusi we fera pobon apɛ obon ye wo na no akɔkɔ pɛ ne bon obe fight ya ne ma me wo ya na nketo na dwana ba na o se baabi a wote na ada se obetu na de wa amon no asa akɔpɛ baabi foforo asa akoto an bapanyin de bi be sha blabo ase foforo nti ye besere ye nuanom nketo na omanya sika se omu nua mu panyimfo no besere wo mu ma on ka se me bra mama ni sika ahye bra wa bra wo ho no sa tam wa awu ti ye besere bapanyimfo no so omu nya insanom no mu nya adwendwen no eye sa na Nyankopɔn bo wo so ti ye besere bapanyimfo na ebinom de aye nsan wie ebinom de aye wi nom because ohu ni se ne nua ketewa ayeye ena ne nua ne mmoa no nti no ode nom nsan mesere no se onjai na on start bibi o de ne nua ne mo ne dwetire na on tenase no fanzuo na on sere Nyankopɔn se sa sika we ne nua ade ama no die o hye ne ho so awi atase sa sika we enhye bie mu da on fanye bibi na ya sere ye nua no nketewa no so o mo so ayeyie no se ye wabusua pila bia wo kra ne ebo wo se brabe yeye enwa adwen se o ma onu sika ahye nti wo mfi ne bio se wo hu se oda abonten a de abusua be kan se de nipa be kan se wo de akwaji sika duro cause asika nipa na ne nua aboro da bonten sa asika nipa na ntinya awere sika duro we de why oni na akwaji de be sire ma ya ba mu mu wo ye nua no mpanyimfo ho because o ma mo ye bo ma mu ama ye nketo nti sanity okay se afi e ko na wie ya ne sa aya na osese ya ton obi aseden ene de obayo ye de na ma abaifo ene ya mantam no ye beku na di bronya nana family kakra yen sorry nukre trudu nukre trudu ye obi asam ya mantam sa aponche abronya akokɔ bronya nantwie ebeka 15 days ama bronya na adura ena sa ne ma no ehyaase 3 days to mo ne se me no kasa kanafu abese 9 na ahyaase ahyaase a 3 days to pepe mo krosu docket ya ton roboto ato na de me yenu ni afi bi e be so 15 days no so ya medical reading by reading 15 days na mo be ko me hyase me de no me hyase on the 9th be ka 15 days na 15 days me 9 days e free na me de akọ rounds 16 ni na ya kwa akototo na sa tam no me da me nsore ntem ti se bia day betima akọ bia be 3 regions na makoto me to a na ma be ja wo ebi so to e de ye o mamamre se de ya mantam odwan ai de be di bronya no ye woni pa ya dan na odwan de be di bronya eno no obi na be sere no akoto na wo ye keke eno de eye me boso mpanyin no ene de spiritual money ni ba ma ye de koto na ye ha no ye nyusu nipa emfa nye sacrifice on se me kire se na ntwe gina ene nipa gina 1k na ntwe nyima boso me nkron sa na nipa tie ti ade a wodi nipa ya ebe ye no en ha hu nkofa na nipa nye fa na ntwe ye nti ne duru a de ya mantam no na ntwe no ye beto bi ye prako bi ya akokɔ bi ye odwan bi ya aponche nti se ya mantam ya meden nmehu si ya mantam wa de obehu ni se wonte apo wo so a onyare na wo ho na wo so ye ma hyew wo ho abon so ye ma hyew ebi de ebronya ebi de new year obi obeto amantam na new year no wa yusu obi obetwa ne bronya
to both of them air show. To one of them show there 3 times a day, 4 times a day. Body no crown a casachero. Some one in body no. The body need no problem. Body no problem can be piaco. I didn't make a coso. Meaning I never tell. Ne when you now so be ye juma, this always tasso. Son what me ado. And the woman is a Krabusa. I could say a few credit in a cost. And the Busa dear, Mr. Uncle Baby Faku. With my Krabis and baby means, and dear me, you begin about. Okay. Goes on me and saying, a baby pepper. See me and saying, I prepare baby or question as a cocoino. Now, me and saying now see a different, eh? Me and saying I different. Forget what me and saying, Sa fight to cover baby means. And more with us, say, baby. You are one who fear. Say, oh, you're conform on your strong one. Oh, so by Busano. Or bow, no baby bow themselves on only a Bosma better on Fusiku. Tis also come before from it, baby. Me Musu, baby's replacement to be a dear man original. No, I know. Okay. Say, Nina so pidia, and you're not Cobebia for that's our coye. Nimi and sending out to Boma, Sassena Cobedia, Sassena Cocoye, and yes, I sanity. It's a mount or Bamu Busa with us. Pibi who never Medasana, Medasi. Abusia, perseverance, no. And you tell so, Abrabum. Will be a 1 million tasso and Abrabum be anywhere near Makoye de Manuel. And you tell so Ekaho and a man Bemma or Bar, it's in Yanya, Agina so. And Mobamu would that, a Wabrabo Simon. Ye besa Abba ye be a friend say. Cass and Papa to Abrabus. Some Papa want me free when no more, my master no. Okay, no bit me sorry no come market no and make me go here what the come spirit no ahun mo na ko fa jabro am mo san do de na deba awale am kwenti mi go nya bani so enti bra me bere me hu se me be hu obi ti ka se me to ka akora na me hu am fe ai e be fa da bi ni aba ho okay me da se eti yen fancy a na yen sori so na ma enwita so eni akotene ewo wabrabom ye ma mo nyina mu ene hwa waje ahenewa meka ya metie se ya ye wo mi a nko so wo ka ono tie se ye wo no a ye mo me ma me ka che se ko anya wo me kra ono a me ma me ka che se ko anya a wo kra ono e papa wore wo se me papa pe e ma ji wo mi nua me ti na chi na no so on pe de bi wo je ya wore so oni papa pe ma ti na ko so mo le bi wo nínú òdì nẹ̀chì nọ ẹ̀mùsá mẹ́rin náà kọ̀ọ̀fẹ́ tó jáde àwàdìẹ̀. ọ̀nà àná ẹ̀kọ́ màmá ni ẹsẹ̀ mi ò fa àtàntẹ́ yìí náà wọ́n ọ̀tá ìgbà pẹ́pẹ́ lápá ntìtì ẹnu ọ̀ka kyerẹ́ sẹ́ fi adìẹ mi bèbí nyá ẹ̀ ntì mi máa ń nyá ẹ̀ nọ. ọ̀nà àná ẹ̀kọ́ nàmánìẹ nà ọ̀nà àná wọ̀fà ọ̀sẹ̀ ní wọ̀fà lápá ntìtì ẹ̀nà ẹ̀ka kyerẹ́ sẹ́ òun nyá ẹ̀ wọ́ pẹ́ ní òun nyá mà ntọ́ntọ́ ahùn. mi ní mi nua yẹ mo ti kakra. Ma wani ni nua ntam eti kakra ansana me ma me sa ko ya ye de wo me ansana ne ma me sa ko awade ase ama ye de wo no owo mi wie ye no za ka kire se kwa kire kwa wo nya di o ye no nti aware ne mi ntimi so ne ma me wo ni wie no ka se da bi ni kunu ye wo ye o nya ye nti awade no ko nti o se me wo fa ka kire se fia de me pe benya nti wo ntimi ye gai no kwa campaign na ba tutu ekata se yo pa ni saka se obega ya ko bana nti e wo me be fie na ya chi ye ti me de me ko ma no se no en ko ma no se wo ne me wo fa na hihye ho sa se no ne no fa na hihye ho sa na me wo fa mpese metra ahimfie ni agyesem bia mu na no fa mpese metra ahimfie ni agyesem bia mu me wo fa na fa me se ne pa no ne no fa ma se funzion ne fa se ne pa bibia ko ye no ne ba be ma wa fudo cheza o se me nam di na chi ku obi ya nim ti men enda ni nyina na mi so nam di na chi ba ka so ni na chi ti ne ni na nyina twin se on ni na chi ni hona me ko ya mi nye o me ko division school rem ya ti hona ko tena o tete no ni ko school nyina ni ma me ma men shi akura ye mpe se me hunu ho men shi akura no no fa mpe so ba o mpe so be hunu ho me ma me owo me no obe fie wa astan wa me ma o ba te se o betra ni nua bema se ne ma me o ba fie o astan wa o ba so ba betra ni nua o he ba nya wo
ọba no ọbụza agbala ine what is saying won ka hwe ntimi nso mi ni no no for Santana ọba what the can be so na afre no bra na bese ho no abra what is saying also dey no odu eno mo ara na division school iwie ya ye ko secondary school so eno mo ara na division school wie na so be ko secondary school me of anime akọ sign wa me am a prospectus wo wa da ko ba ya was school no won ko hope you me ko pebe be fofra ma so wa da ko no aba school no won ko ho remember no ko school fra remember kale Jesu ya ni e wa sta me na wo mo adi e ho no mo protie nyina so ye pese e ko remember kale ye ni za ashtan ko ho ba ni bibiri no mo ko nti na mfo nyina ho no mo ko na ko ko wa ke wa sa fo je makado abrapo ko no nyina wo no mo tie so ashtan e no ji wa ni na pese e ko afọ je magado ko na wo mo nyina ashtan no mo ti no nso no pe ho remember na ka ko ya se o se won ko ho ye se hwi so na me ko e na o ni mu je o ye ti wa so ho no ko se hwi so na me mo ako and also Mr. Sign one and headmaster one the country said na down for disciplinarian be are transferring from Bukwari course se hwi so nti ho no dem be ko na da ko sa se de bi on no headmaster no kan se de bi na da bi e wo a ono ni titi no eye pa nti ho ko don ko titi then nyina no ne wo fa wo mensia na e hihye ho sa then nyina o nyina no ne na pepe na o mensia o mo hihye ho sa o se hwi so nyina ye me ba nti ba no ko bibi nya no no abehwe no se hwi so nyina ti ba no no ba na ko bibi nya no abehwe na ma na no nam de na mo a bibi school na heya me ti se me wo fa no wo mo de no mo hunu ye nti wo mo ye sa kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadɔresra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akɔde ebrensi am wa wotua ne nsem mojabu ni hu bi duanani wie klaman wo ye sɔfo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapɔ aboa ntaka na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sɛyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame